Yada yɛmbɔfoɔ no ase ɛwɔ adom ne adɔyɛ a wayɛ yɛn. Na ahumɔbra ayɛ kɛseɛ nti nkwane ahoɔden wɔ me ne wo mmienu nyinaa mu yɛada asɔre ahunu ne han fɛfɛɛfɛ no. Ɛyɛ adansedie sɛ ɔne yɛn adi ne yɛ nti mede nkyea kɛseɛ firi Richmond Media de brɛ mahwɛfoɔ no matiefoɔ nyinaa. Mema mo good morning, good afternoon, good evening ne nyinaa kyerɛ ɛberɛ ne mmerɛ a koraa wobɛtie. Onyame ɛnkɔ so nka ho da bi akɔ so a na gye mmerɛ ɛfiri sɛ ɛtire nti yɛ deɛ yɛnya akyɛ so ada biara da. Na nkyia baako pɛ na megye so nti wohumi a nkyia me sɛ sɔfo Kwaku a wodi ani nyinaa ne sɛ ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ asafo mu ne wiase mu no magye wo so bɔkɔɔ sɛ ɛyɛ Yesu ma yɛ ne ho nsɛnkyerɛnne. Ɛfiri sɛ nea wohunu ne nea wotie nyinaa di adanseɛ sɛ wiase abɔda mo aporɔ yɛ akyerɛ sɛ ɛnni gyinabea biara. Na yɛgua nkɔbea ɛwɔ dini baako Jesus Christ mu yɛ a wɔkra biara a wɔde suro ne ahopopoɔ bɛhwehwɛ no no obɛnya nkwagye ama ne kra. Ɛno ɛna mekamfo de ama wo sɛ brɛ wakoma ase ne yɛnkɔ so nsua Nyame asɛm na nyɛ ne yɛn. Unsubscribe yɛ abɔmmɔden ne subscribe ne tumi aboa no da biara da no memfa mensɛnde ma wo mpokura tumi abɛtɔ so. Onyame ɛnka ho na ɔmmoa wo afei nso ɛne amanfoɔ nhyɛ ɛkwan yɛ Nyame fa so gye akra wo Kwaku ama yaw wontumi nte aseɛ da biara da. Obia ne wobɛtumi ate aseɛ. Nti ɛberɛ bi tumi duru bi nkyɛn for 5 minutes. Na 5 minutes na asɛm na wɔ no na wasakyera n'adwene. Nti nkwagye ho adwuma deɛ da bia woyɛ afa ho hyɛ mu bi sɛnde ma wo bi biara a ɔte bia ɛbɛma wɔ no nso ani aba no ho soɔ. Na no na ɛka saa ne yɛayɛ nyinaa ɛwɔ no kura mu anya nkwagye ama yɛkra. Nyame mmoa wo saa sɛ wobɛnya sɛ nso yɛ ne tu ho anamo. Awurade pa anɔpa yi deɛ adɔyɛ no a woyɛ yɛn no yɛ a ne bra adwene ne nte aseɛ so. Kwaku woka kyerɛ me sɛ mframa a mehu me mentua 5 pesos koraa wɔ minute biara mu a ɛnka mewu kɔ yɛ akyɛ na nkeka da metiri so no nka mabusua nyinaa ntimi ntua da. Nanso adom ne adɔyɛ nti wahu yɛ mmɔbɔ ase da nka wo dini. Ɛberɛ wei mu deɛ maba wo nwunu ase sɛ mesrɛ wo sɛ kɔ so a fa wo dini kɔnkrɔ ne to ma so. Wo nsɛm mpo a wode ma yɛ ne ɛsiesie yɛ ne Yesu din mu nti nam so ne fa bɛsiesie yɛn. Afei wakoa da biara fa meyɛ dorobɛn na wo nsɛm tumi nnuru wo ma nkyɛn. Na kyi medium yi so nsraba ma yɛ ne wɔ ne onyam nyɛ kɛseɛ sɛ yɛ a wo nsɛm bɛtumi aduru wo ma nkyɛn. Bɛhyira yɛn ɛwɔ Yesu mu wɔ Yesu din mu nti. Amen. And then see a kwenya for fry yenya wo Nyame na ase. If you say you're dumb for you for and the question that you say when say, do you still love me? Do you still love me? And then see if I in same way Eddie free John chapter 21 verse 15 and 17 and into John 21 yina efasa we. Yesu Christo ni asua for na nante for 3.5 years. Bibi a was wo ye de kire wo mu biara na wo mu so ye wiase agenkwa bia oyɛ. Empo ansa na yebegyina ma ne nyinara na oyi niema nyina di de kire mo sɛ wonye wiase nyame na oyi wiase nyinara hempɔn ɔsoro asase epone mu nioma nyina woni di so hene. Oyi ne ho adi de kire suafo yi a ne sɛ fata sɛ de anigye pa to na bra bɔ so ne ohunu sɛ ampa so odi wiase nyina nyankopɔn akidi a na kyɛ sɛ oyi nkunimdefo. Na ɔka ne nsɛm nyinaa ma wɔ n'anidaso ne abrɛhyɛmu nsɛm ahodoɔ wei nyinaa ne yɛkyee no na nkasuafoɔ no adwene nyinaa ne sɛ ɔbɛstumi akanya ne ho abankwam na nso amma sa fi sɛ ɔyɛ sitie ɛma soma koro nti a wɔbaeɛ. Na ɛnom ɛna Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ wɔbɛwu na ne nansa so ɔbɛsɔre no korɛ ne nansa so wasɔre fi sɛ wɔka ɛbɛ mu na wɔhyɛ nso a ɛgyina ɔno ne Jesus Christ. Na afei bɛrima yi ɛhwehwɛ ne nuanom. Nti Yesu ayiyi ne ho adi after amanfoɔ bebree. Na ebreduru ye asuafo di ihu ene awerɛhoɔ ene hyɛdan mu kyerɛ sɛ wɔmfiri sɛ ɔmo awie ye nyinaa ba efisɛ ewiase nyankopɔn a yanka wɔmfiri sɛ nka obedidi ama wɔn bi adie no ene wawu nti kyerɛ sɛ wɔne ne dirasoɔ nyinaa sa. Na nam saa kwan we nti Peter John ene ho ne nuanom nyinaa kɔ hyɛdan mu a yɛabobɔ die ne awerɛhodie nko a. Ɛne nti wɔn sɛ asuro so wɔn pie kora yɛbɛfo ɔhaw bi de ato wɔn so. Ɛna afei deɛ da koro bi wɔ hɔ a na Peter sɛ mumie nsɔre na yɛnkwagya sɛ deɛ deɛ asie nya asie wie yɛbɛhyɛ dan mu asu akusi daban yɛbɛpɛ ani wɔ mu ne su fi sɛ yɛsu mpo a yɛgya ahem. Ɛno nti abrɛ ne dwe mu deɛ mumie nkɔ na gya yɛnsa nkɔto ayɛ adwuma so. Ɛna wɔtwe ne nuanom ano ɔsa de wɔn kɔpɔ ho. Nti wɔn abɔ wɔn nipadua mu a so wɔn kɔpɛ kakra na wɔn de abɛwɔ fufuo bi adi ayɛ wɔn nyi bi. Ɛhɔ na bɛrima Yesu Kristo ne kra rehoye na afi wusane kɔ wɔn nkyɛn.
Yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a waba Yesu Kristo nkyɛn nanso asane kɔ wɔn akyi. Wayɛ te sɛ kraman a wafie agu hɔ na wasan akɔfa adi. Ɛno nti mmarima wei atumi apa wɔn ho akyi sɛ seesei deɛ yɛbɛyɛ nnipa ayifoɔ de abɛdi Yesu akyi na Yesu ɛfiri wɔn nkyɛn berɛ tiawaa bi ma ɔmo asan akɔ wɔn akyi. Ɛnyɛ nwanwa sɛ Israelfoɔ kaa sɛ let us go back to Misraim. Ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔmo kaa saa asɛm no. Ne nyinaa di ho adanseɛ sɛ nnipa da biara da ɛɛpere sɛ yɛbɛsane yɛn akyi wɔ abrabɔ mu. Ɛno nti Yesu baeɛ wɔn a ahu sɛ bɛrima Yesu Kristo no na afei wɔka kyerɛ wɔn sɛ na moanya biribi anaa wɔn sɛ nyinya hwee ɛnea monto ngu ha moto gu ya na wɔn abu ma nam bebree na nam so saa na wɔn bɔ gyaframa na afei wɔn totɔn nam ahodoɔ nyinaa na Yesu ne wɔn didi mmɛnyɛ na afei de wɔn ani agye awie pɛyɛ na ɛhɔ ɛna obisa Peter question sɛ Peter, do you love me? Peter, do you love me? Peter, do you love me? Obusa no mako 3 times. Your question bi wɔ hɔ a obi busa wa. Sɛ wɔn ma answer no yɛ simple. Inti kwaku deɛ nti wodɔ me ɛyɛ simple a na sɛ wonim sɛ medɔ. Ɛbrɛ biara obi bɛbusa saa questions no ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ wotumi tena sɛ dwene ho yie. Simple questions demande answers mu yɛ deep, but to the be a simple questions mpo and yet I find simple. And until exams pass, exams questions are yes simple, no, it demanded more. We mistake I be feel. Inti Yesu bu say Peter say, do you love me? Second one, do you love me? Oh, right, Yesu so him say me do, just say me do broso. Third one, do you love me, Peter? Afina Peter, I started tinishu. Nede na ma Yesu timi busa me questions for 3 times. Say me dono. Once when him say me do. Asoma Peter kan just say e dia rewo hye na koma so ma say Yesu busa ne sa. Na afi Yesu tinishu. Adenti, if you say me ko nyina me ma wo hunu yi. Say me gya tumi ne nyina de ama no wadi wo nua no monim. Na afi wo de akama sempa ne de akyira. Afi de wasa aba wo fie ho. Yesu re se ne suafo de omusi wo so omomeye adwuma pa mfama no enne asrochi bi bo won kakra bi no omasa akọ omochi omasa de omho akọfrọfrọ onamfofo wabanyankopon na ase pa they say ne namfofo ano no ne monsa no wasa de ne ho akọfrọfrọ omo ne namfofo ano no mbo adwama wasa de ho akọfrọfrọ omo ne namfofo enne nkrofo bi aka ne abrabọ no omo mu no enne oba Yesu na ase no wasa de ne ho akọfrọfrọ enne no obisa say, do you love me? Si wukunu busa saa question we. Anasa wajiri busa saa question we. Nese wa mu ani ana ho so na wo ansa niema ntentem a at the end of the day wo do ho to asem. Your questions bi wo obi busa wa trans na dwene ne ho yie. Ade nti na me kunu busa me saa. Ade nti na me jiri busa me saa. Do you love me? Ade ntra. The reason is say e bia wo kunu na hunu bibi dia fa wo ho a ohunu se da bi wo ne ye bia wayi na die bi no. Interest wo do no nemom opeso onya commitment ni free wanu monti ni obusa sa question no enti Yesu peso ohunu e free Peter no say enti Peter wo do me ana enti wo do niam nkuma yi che me Jesus Christ ana afi na Peter tinisu enti so okunu ana wajire yebusa sa question we was say what na say dwene ho because of say e bia na ye hidden things bi wo wa o wa ye ama wajire na kohunu ama wokunu na kohunu eno nti na obusa sa questions no nti wo nyina so ampa Yesu no wo nyina so enam anamontu a na Peter ene ne nuanom etu nti na questions nyina ko wi a ene wo a wo hwɛ me na wo tie me bia nti Yesu busa me no me no questions say, do you love me, Jesus Christ? What do me Jesus Christ? Minim so obeka say yes. Identify say me kwa sorry. Identify say de bia me wo na ase. Adenti nanso onyame pese yetumi hunu odo ne yete odo na se yie because of say yetumi de yana no do eno nti na 1 John chapter 5 vokache let us never love in words but we should love in deeds enye ye ne yensuban enti se do Kristo a e wo se niema bi show e wo se niema bi daddy e wo se ne ye daddy e wo se suban bi daddy e wo se kasa bi daddy ema nipa nyina hu se ndidi do Kristo enu nti nyesi ye de ya no
ɛdɔ kɛkɛ na mmom yɛde yankasa yɛadwene ne yɛn akoma biribi biara ɛdɔ no ɛno na kyerɛ sɛ mpa yɛdɔ Yesu Kristo. ɛno nti obisa saa question we want to me anya answer papa mfama no ɛne obisa me no mienu wo a wohwɛ me na atim sɛ do you love me Jesus Christ? Obeka say ane nenso at the end of this studies ne bit more who say you need to rethink and was also adwene biem na was come back. Ede ene odo. Ede na Yesu peso ye. Ya obisa sa question. And into solution and so on. John chapter 14 verse 15. Jesus say, "Se modomia. Wo so domi. E ye wa na wo kan so domi you." Nti sɛ wodɔme de a deɛ ɛbɛtumi akyerɛ me Jesus Christ ama wɔn sɛ wodɔme ne sɛ di m'ahyɛdeɛ so. That says the Lord. Adeɛ bɛfiri m'anim atɔ fam bi adi so. Nti na kyerɛ sɛ yɛsi yɛdɔ Yesu Kristo sɛdeɛ Peter professor sɛ ɔdɔ no a na deɛ ohia sɛ wɔ so wɔyɛ biara yɛ obedience to his word. Sɛ wɔbɛyɛ sitie di ama n'asɛm. ɛno nti sɛ wodɔm yɛ di m'ahyɛdeɛ so deɛ maka firi Genesis bɛsi Revelation yɛ a me se yɛ a me se mɛnyɛ biara saa nneɛma na wotu ho anamɔ na kyerɛ sɛ wodɔ no ɛno nti wɔ sɛ wodɔm yɛ di m'ahyɛdeɛ so all my commandments deɛ mahyɛ wɔ all that I have instructed you kyɛ sɛ di so nneɛma ahodoɔ a mede m'ano aka sɛ Kristo ni mɛnyɛ di m'ahyɛdeɛ so nti ɛneɛ Odo nyina kowie obedience to the will and purposes of God. Say yes, you don't want and you know when and yanko John chapter 14 verse 21. John 14 verse 21. Na yunu odokro say yes, you don't want say yes, you don't know John 14 verse 21. John 14 verse 21. Okay. Or say, he who has my commandments. He who has my commandment and keeps them, it is he who loves me. Or say, dear woman shed dear, na this one, or no any odome. Only simple. And when there are someone who be say Peter no, yeah, obisa me no me no neno. Say, do you love me, Gogudia? Do you love me, Maggie? Do you love me, Nanaya? Nina say, obisa will say, what dome? Aye, what do me anakyerɛ sɛ wodi m'ahyɛdeɛ so nti ɔsɛ deɛ ɔwɔ me ransom, deɛ ɔwɔ me commandments, deɛ ɔwɔ me instructions na odi soɔ no saa nipa no ne obi a wɔdɔ me. Simple. Nti wontumi nka sɛ wodɔ wo kunu na wonyɛ ne nyambra nsɛm na wonyɛ ne nea wopɛ wodɔ obi a wobu no na wode ani die biara ma no nti ɔse nea ɔdɔ me no he who has my commandments and keeps them. It is he who loves me. The woman said, "You know this one, or none any or dummy." And he who loves me will be loved by my Father. Not just said, "Your woman said, you know this one." Sani pakron any or dummy. Nanam say what dummy intimate so bad. I just said, Christus Sumon. A near simple, a principle. Unyango Ponce saw dummy a simple. Show by deeds. Ma wone ye nedi mani mamenhu se wodɔ me nti nye wona wotia sɔre dem no wodɔ nyame o na emom de wɔyas de nyankopɔn asɛm sitie no sankrofo ne dɔ nyame nti se ka se obi dɔ nyame me dɔ nyame ai obetumi aka se wodɔ nyame nanso de na be kyerɛ ade ebedi ya danse sɛ wodɔ nyame a ne sɛ wode wo brabɔ wo suba ne wo ne ye nyina hyɛ ne monyam ama wo soro ene asase dɔm nyina atumi ahunu sɛ ampa wodi nyankopɔn na sɛ de na sim sitie sankrofo ne dɔ nyame ɛno nti wobetumi de wano adɔnwerɛ enwa wo da nti de brave we profess to love Christ but indeed bibi biara ye all trances ye dressing ye hofade bibi e fa ye ho bi akyerɛ sɛ ye no nyame efisi ye dɔ no a enka na numu asɛm biara waka free Genesis bisi Revelation no enka be somu enokure mu na afia dia nante ɛno nti sɛ wo hyɛ ne nso a verse 23 no yenti asɛm bi ɛsa hɔ ne o see Jesus answered and said to them, if anyone loves me he will keep my words. In you on the above commandment no sad about words. If anyone loves me, he will keep my words. So obe domia, obe di masam so. And my Father will love him. Na me jabe don just say obe domia simple obe di masam so. Busa say e kwan be so no afa so ni nyankopon nante. E kwan be so no afa so ni nyankopon nante. Onyame yi ne ho adi nyina wo 10 commandments, the express nature of God's character. Onyankopon suban e gi na di e wo ne mransem.
If you say when Yami Peso for Jenna body in Nara, na dear Bema when Yami claim ownership on a body in so a true obedience. And one thing I'm a catcher say, Sa Hebrew chapter 11, verse 6, say, City ye nimua, city ye is equal to faith. And it was say Abraham with you, no yanko pondi, no buma no trene. Abraham was obedient to God, so he was accounted for him righteous life. The righteousness no di to nitri so. Etre say okra biara. Oh, what this city ye be nanto Onyankopon na ase no. E di adanse etre say nipa kro no eni obi a wodo Yesu Kristo. Odo no. Onyame ka se nya aware no akugya abetena se. Odo no. Oti asore dem wo ya aka. Odo no. Apredi bomu enibre honhom ayaka honhom konkonsa kunsum papemu de bia wa ye busy wa sorry dem den so bibia nkyere se ko don free se o ka sama o twena no wofem hweniema hodo a wangasa wodo onipadie ye hwese di wosi dress free utri so besi unase ya wa kire se Kristo ni de ese fata so wo hyemani monyam nti wo didi o se wo nomo se wo dress o se wo saw se wo tonimo bibia wo ye bia fa hyemani monyam no hwe wo dressing pa e free utri so besi unase nti wo do ni hwe enwi bi egu utri so nti wo do no na hwe se de wasi atoto wani asi eyelashes se de friends say you say eyelashes o se de no nyina nti wo do papa yi hwe se de wuzi ye ho se aboduaba bi wo do no kasi won anjwa won no sa nanso keka wani mutire nyamso mpa won no wo ahwe won tare hyemu e kire se woni wiasefo nyina gina one scale hwe wo more ese bayifo bi a wotu akwachi nipa awie na wotumi tena Kristo na ase etimi hyehye wo more sa kaso won no kasi adwa yaw won no eniema a wo ye nyina di adanse e kire se won no but wo de wano ena ekeka se wo do no keke me ka kire wo se se wo do me di mashade so. First Peter ka sa asem natural. First Timothy ne Second Timothy nyina ka kwan yemfa so dress wo do no a ebe show bibi bia de be yi ne ho adi a kire sa mpa wo do no eno nti 10 commandments eno ode ma here betumi a kire wo se we eye the rule of life. So wudi mashade so de a kire se wo do me de me de ma no aka biara wudi so a wo do me nti se wo hye ne so a Exodus chapter 20 Onyankopon, that is the rule of life. And now near guide the Bible ni nyina Bible no ni mie biesuo nyina ne brief one no and then Exodus chapter 20 verse 1 to 17. Nti opeso hunu Onyankopon ye wo so hunu nase. O se wo domia di majade so. Na de owo memra nsem no di so ono ne odome. Na fi nia menumu asem bia wo di so ono ne de odome. John 14:21-23. Bibidi edi wadanse se wonyame he requires only obedience. Onyankopon tumi nye wo kra bi nkosora mrakra na brabo ne suba ne ne yet se edwempo ene bronsam de yese. If isansa na Yesu Kristo beba no wabu hunam nyina ten na wode ne trene na soye na no ahye na tare enu nti ya sen wo suban mu ya sen wo kasa mu ya sen wo ntarehye mu ya sen wo abrabo mu nti ye resemble ne suban ya wasase we so. We live heavenly on earth. Enti ebre biara ni suban ne ya anwoyen na Bible nsam awodo bebre wo ha waka wo se nka kwabrane e de ani gye ene ahosepe tumu no na ye boy mbra se di sipe gyina danse se yen ye professor se don nenso ye no efri se ye boy mbra se di sipe so wo chane nso a Matthew chapter 22 verse 36 sikani ne ko Yesu Kristo nchen mra chefo ni bi ko Yesu Kristo nchen ko busa se die kra ne mra ne mu die di nkan Osifa wakra woni pedua wo honhom nyina edo wawrade Matthew 22 verse 36 to 40 kire se manyankopon ye first ma adwene a wodwene nyina nsi wo soro so emma wadwene bi ene wonyankopon de eni asie de wo ye biara put God first for wadwe mo put God first for matiti mo put God first kire se wo bi bia wo ye bia wo se nyankopon eye susudua e wo obusu Ebre anyame anye susudua biara no e kire say you prefer to love him but no kren say your deeds doesn't show enkire sa wonne ye nkire wabrabo nkire eniema a woye wo fie nkire se wodo obi a wodi na hyede so afeti ade
It is only obedience. And Emma Bronsam to me attack you. Say obedience if Rabrabonima Bronsam be attack you. Now if you want to be claim because the deeds we ever dead you. Sheniama wodwa ene yede frofro ye ho sasafoma. Hwabrabo bia ye bopa wonyankopon na ase. Hwe ne ye bia ye yi na die ebeka sesesi wonyankopon afiri na so fie ene obi ebo ne brase do sipe. Ni nyina di adanse nipa nyina se wo modo no nti wo kan Matthew 7:21 ye quotation na ehu but nipa fa ne tra enye wona wo se me se awurade nyina ne beko so ayen na emom de oye agya owo so na pede the will and purposes of God. Sankrofo no omudi nsi yo di nyankopon achi o se sankrofo ne do no eno nti o ka kire bita se wo do me na fe we yi no simple wa nwene anko deep ehunu wo dra Yesu pe na se obi ni do so de ne kra beto amani nua obi ni do de wo do ne so de ne kra ebeto e de amani nua se na wo si ni papa ati se sofo wa kana kure se na si ni patie elder se na wo si ni patie church member say na wo si ni patie say na wo behave eto de bi asafo ba bi abetra wasoro abetra wo fie pa de wo de ye no na ya brahudie say na si ni patie wo kotena so dem ke ka onim kire nyam so mpa ye ka na wa no de maranata ese kromfo yere no agye so na nsusuba ne ye bi a wo gi na didi tua wo nua no ya brahusem o sese modomia muni mashede so na se modomi wia afi mondo mu nuanom na se modododo mo ho a eno na be di adanse a chese mo ye masuafo. John chapter 13 verse 33. Nenso we nyina mu no ye ho atamfo ne a prophecy e do Yesu o se wodome pa de ade be reflect se wodome ne se din kan do nuanom enti wodome a odon a wo ma me ne be reflect amoa do nuanom nenso ne nuanom ya aka enso prophecy se wodo Yesu unim se wunu no ho asere nyankopon asem ho eye clear and concise it just say simple but wa ma honhom kronkron kwa no ebe ye kesene ne wo wadwene mu wonu okunu eye aka wonu oyere ye aka chese wantwi de da montamu a chese matwea mamu ya atie wi a obetene nyame aso de mo say do you love me what do me and how twema no wo fa wi what do me na afi wa fa divorce letter ebe twetwere so de akogya wo kunu aware wo yira aware what do me enti nyame be mu ahunu se nokre wo twema no wo fa wonni masem so enti Luke chapter 11 verse 28 enhyira ne de wotemasem wo di so these are the blessed people nyankopon asem eye chema wona wo de wo to so enti wa say wonni mre kra ne bi di nkomo chese wonni no wonni mre no watumi de bone kra che wonni obi ya aka ya chese waka se meja ntete wo yensu kra nka mense bi no da do you love me akoso ya do you understand the word love ya waka so wodo me menye sure so wodo me senka wodo me anka wo behunu se wo wonti ye mboni nti ye na huru kasem nti bone a meme Yesu Kristo manye me be fa de to me ho so se wo benya nkwade eno nti fa wonua bone ketua bi chenwa eno na wano ahoni wodo me are you sure you love me oh yes sure so wodo me de okay kana keko amanfo ke kana ye okay ka bie nenso pa by deeds e kire se wo no me wonne ye kire se wo no me every say o say se wo betumi a kire se wo do me a fa saa wodo ne kire wo nua no me free se wono na wono omote asase wi so enso wono nua no ya aka ya mete aso me wono nua no nyina ya aka wono maame no nyina ya aka wono o kire wono wonse no nyina ya aka kwasi eno waje aso dem nso akenken so say kenken so driver na ajeje ho sa what why dey wasting your time because what no nyame mfiri wakoma mu enti o ka asem a wotwena no wo fam hwe kwanya ofa so de wasew ba bi faso hwe kwanya ofa so de wunkumafo bi faso hwe kwanya nkumafo nso mo de mo ase bi fa mo nkra mo friends mo nkuma nso bi faso hwe de asew bi ye ne oba bi a ono aba aware mu hwe de oye nti do me nti sanyema we nyina Kristofo keka ne yani mu kire nyam so mpa nti aya ayoa fe wo ho no nenso mu de bobo kankan kwa de wo mu ye mu ne me wo ye mu sha adwene mu ne akoma mu no eye etesa ya rehosem ti wo se ye no wodom ya mimi nyame si tua fa me ntutu so dudu ya me kan Malachi chapter 3 verse 7 nyina sam obo me kro no
Famintu to so do enemy man so for rebra and never could tie nkrofo some say a soft for na eje tight na die we no ansa betam na ase what me na ase ntwa tight untwa friend just say what na ase na ukoba sa na wo association bi nkra mu a enti nka untwa sika nka untwa dues ndo me ntwa tight e kan no achirechire mu sa na de afefa baabi and na so for kra ye hu om so mfa so ntimi ntwa untwa ma me da be no atwa sika de abra me ko akudiada Jesus say fan to so do any man so for there fa ko hia dem wan kasa fa koma so for me kwa kudua ko hu me na de ma me moni mra ho so wo so dom ya bedi ma hye so dom ya you will never love the world and into kind John 1 John chapter 2 no verse 15 to 17 ona wo do wi ase no o tan wo nyankopon James 4 verse 4 nso ka kire yen se wona wodo wiase bia tan wo nyankopon na munim se wiase mo ayonkofa eye wotan ya mo de tan nyankopon ana wodo wiase wo ahwa wo dressing emma titru hwe mo dressing enne de mo ya ma asori democrat be yes social clubs a party bi ne yeko se wedding bi ne yeko mo nofo so mo yi na de na ya na ejejemo mo boso na mo yi agu ene mo awa mu na mo yi agu de pa na ejejemo hwa na mo pese mo hye dwa na wo beto dwa na mamo entare na mama na chechire mo pampe na afi mo to akusukusu wo mu na ede na mo giwo mu de na mo giwo mu ede na mo fa wiase ababa sa ne nenkeka wa wodo bia enke wiase fo na de keka won na mo agina baba sa ne nso ye ka won mo so mo penya me so mpa eye ma ne nso mo na niema wodo nyina ekotwi ko brema nyina efiri mu entokwa penyina efiri mu ayaka nyina efiri mu eniema wodo nyina da etimi mu na mo digu asore de. Do you love me? Wodo me? We are sure. Unim dia wo kan de. What ase ye? Dwene ho ye. Na sa bra wachi. Na be wonim bi. Efisa niema bebre wo aye yi na dia wo soro twa susu dia na kire ye otimu say yes. Ne ma enante furuka. O si we sankrofo bi wo wa. Omo aye nya atwom. Omo pe afefe de ne anigedie wo wiase chen onyankopon asem. Wa wo de ya ahwe. Ukwada mpaebo how many times na munya adaje kwesi ada disua wonko obi so da wonko obi da so de Yesu wangasa kura wonya mre 10 to 15 minutes ni osoro ni nkomoda wo so do no tese bibia wo ye bia kire se wote asema wo na wonkai kura so obi na bo wo ne nso emre duru a wo be so release stress ntina de akwatena so dem no akope namfo bi no mo di nkomo but se wo di suro ni ahopopo ye onkwaje ho aduma lalai enti ye ka wo mo a wo mo ye problem e wa aware mu a ye wa kwesi na dia na wo ye ye ka wo mo a mo de ntokwa pa ba asafo mu a ye wa dikena wo boy adwaman esade ne nsa kwakwa kronkron ne ye wa eniema wodo bebre na wo frofro eni bra ne ahoye suban ahye mu ma wo sentimo domi ana entimo domi ntinka mon reflect me suban kakra na denti na wotane eni bra ne ahoye kunsun papa mu ntintwitwa akayo no wotane ne ayerefofa nyinara atumi ahye me hia dem ma amana ye tantantanza modomi you profess to love me nenso a love of hypocrisy odo aye nya atwon eno nti wo ka kire se mo manya atwon mfra modomu mo manya atwom emfra modomu esi adono nso niema wodo ayedi abrabo ye nyinara eya rehosem eni nti Peter question obusa mahwefo do you love me akwasi yaw adwa ama do you love me magi do you love me eniema wodo a wo ye nyina je se wo no nti Exodus chapter 20 verse 1 to 17 kai na ba bia wodi fo no make amends sesane mamu ne hu se nyankopon ahyede eno ne susudu a wobetumi de hunu na afi ono no odi behunu se mpa wodo no free se ebre bia betwe na no awofem bia no you can be busy in the church obetumi aye deaconess obetumi aye honkro na eba nyina aye deacon aye bibia wa asore dem nenso na wonyankopon nim wo eno ne se wo ye adwuma de amabronsam because of say won kwaje ho ahian enti se wo do no ade biara da wo be ma spiritual matters ho ahian na da bia wo di suro ni ahopopo be ye won kwaje ho adwuma that is the only need now eno ne ade ye hia sa brewi ma wani na wona mu wani mre emfa ne ma ni agrosa no once more to amu efisi nyankopon de nkwaje a cheme na obi enu kwa na de obi somu no sankrofo ne ode nkwaje ebe ma won ukran ne se ma wani mra ho so embre ni ho ma woda sani bi
Do you love me? Keep my commandments. In the Exodus chapter 20, verse 1 to 17. Mimi nyankopon me ye mu free. Misraim nkwa fi mu nie. Nyanya me foforo bi nka. Never let anything be first before me. The tosum yenu enye wo honi biara. Enkoto won ensom won de wasase so de wasase ase poni wiemu efise me onyankopon ni nkontofo a metua won toto aso mi miensa so de kosi 9 won a wotane me na me yem pempem adoye won a wodome no di me mransam so emo me din kwa never misrepresent me there be nye bida se me Jesus Christo wodi me din kronkron ato ho so na wo boy adwaman na wo nom nsa na wo dress anyhow many pa busa se we adwamanfo ana so ye den enye bida you are misrepresenting me. Oh, many people who me ye. You blaspheme my name among Gentiles. Verse 4. Kai and kai homeda na ye no kronkron nansia na fa ye wade nyina na de to so nson no eye me asafo awurade meda me ka kire o se homeda e ne be kire wo nkwaje pa ye because of say wonnim se onyame wo ne da nenso bronsam so de ne da foforo asi wonu ani abre wo wura mu onyankopon se wo dom ye di mahede so enne mama akoma 10 way e the rule of life for man. Enipa biara opeso oni onyankopon nante no nya asumdue ma ne kra no. This is the rule of life. If we say who ni here, obetro kwampa befaso. Na sa kwampa is only guided and shaped by the word of God. And did we jano nani na wonkwa na ware. Amokro no enyewu say a new young commanders in Krumo Nina Kabomo 10 commandments. Yeah, the express nature of God. Or says the domino. Or money or more mashedie, no mudi so. Adwa be hifa na ado na hon na amun. Say na utimi fa nyame asem ana fa no yoyoyo. Do you hold God's word in high esteem? Upeja na usi franka wo so nyame asem. Udi nyame asem nante. Anase wangasa wo choose the ope and you was selection process mu chese de beboa wo na wodi tu ho na mo ana Mr. Money mra ho so fi se nyame asem wo se menyi bi mfiri mu mfa bi nka wo fi se wona obeyi bi afiri mu de bi aka wo biara no obeyi se hwe yensa e watemu Mr. Bomodne say in all your endeavors some nyankopon honhom ne ne kromu na sere wo soro ahoden se papa me pese me hye woni monyam te Mr. Bom na mtumi hye woni monyam mama hoden na mtumi ni wasem so say ye boss ampa ye na osoro he will empower us and ntina Philippians chapter 2 verse 13 e kan say ono e na o maye na hoden me etumi ye ne so nani and ntin say me kwakudu a metumi aye de so nani a me boa mintumi nye wo me ama hoden mu da chense me sere wo soro ahoden mo de akanya me yen soro soro ahoden na nkronkron de say dunamis ni nyina be dom ye na afi yetumi ahye ne monyam enyam emra be na atoto awarija ye na ujija na rofrof sa no nema hodo na ado ho frofro sa na kwasi mo nimra ho so na ye nema yi free say enipa nkwa etese mframa itumi kate ne kate nso a atimu awuai ma na memhu mobo no hu me no me no mobo yemfa suroni a obopo anye yankwaje ho adwuma erade pa wo mani o aton ho Yesu ama wo mai amwate ne de boko no mesro de bi ye de ano e kase ye do nenso ye ne ye ne yensu ba nyina kire se ye tano number 1 baba hu ye mobo ya bosi ye nyina ma ya dwena sei nti ntumi nya de papa nshi woni munyam mesro wo ma bi bete wonsem wo besu ifise ne ye bi a ye yi ne de ne di adanse se ye no nenso wo de wo kasa kire ye ne a wo ma ye hu fi nti mesro na wonsem so me ye hu fi na wo kra mo broni bi a o papa wo sefo wia no e ma na ni mra na ho so na afie ne wo nante se de wasem sitie wonsem na me ja ma hwefo ne matifo nyina che papa me den se to nsa ye mesro papa fo ni hwe ma me wo ma bi wa hinya de bi ya wo hwe me no tie me pa wo chaw mesro wonsenkyere ne nkwanso papa sane na yi wona doye ma me fa ne pa me won kra na de bi a wonsusu anwene ho no papa ma ne mrem wona brabo mu na woni adanse mfa nhyɛ woni mu nyame da wase so a visiting growth dom we nyina afei wankasa ma utumi nkata wo mai so ne mre kakra ya akansa ne ewura 2025 mu so ye won kyem no won katabo ne fu mu wura mu nkonim de na nhyɛ woni mu nyam wonsɛm na media program yi hye wo Yesu Kristo dinemu amen shalom peace